enwa metie Sumahene na okasa fa akonwa tuntum okasa fa se wono wo aban mu na obeboa samodua na ya gazette no osan kasa se akonwa tuntum ni wo a ontimi nye ohene the way a wo ye anajo a wo fa police fo bi ekobọ pono ya bu ani a wo di kofa akonwa tuntum no the same thing no be na apese wo ye but we are capable and sensible and yesan ye enkrofo a enim mrane amamre ye nkodi adiasi enye basabasa emmo obi nto enkosa nioma ye be famra kwan so na ya retrieve Edini yesay enu anu so tvgh I me see edini yesay so tvgh unya subscribe channel subscribe say no like no comment no share ma hofro so nya be edey ahwe amame edini anu yesay akwaku Alaska ba kope enu anu no ene kwa ye ko eye na Sumahene ho ai Sumahene ho ai efa woni Sampa nsensem na wabegye girem baabi ai nti ye ko nyereme anem kan nyereme hene ya ai nyereme hene ai internet ye ho ne ye abiduru ai ze ba nyereme hene ho as Sumahene ya mebra Nicholas e de ansem bia tudwa ye emu owiram ya emu odu pa muso e de hwiram wo be ka sensem be na mebra Nicholas dia tudwa ai osi utiri ngase wosi nyereme hene e hyase e hye anima bi achi ye ni mabia wose wono waba aban mu ne de na ban aba so ye waba aban ye na Sumahene asa ne ye kan wono be force bia maya gazette samodua amana be ye Sampa Manhene sa na otu futrogu nkofo ani saa okromo no ma de wo ye nyina no yese no anu de keka kire nkofo no agye omusika na atofu agu ne kem na ode nam because sania me bra Nicholas ekan no atese wono me atese na matifi na no okan wose ekwanya wono no eye Sumahene Sumahene fa so ekofa police fuo kokọ wia Suma Palace akonwa tuntum no ko wia akonwa no firi ho ko sesa firi ho no ko ye no saa kwan mi no pese of fa so mo fa so ma Sampa fo ye saa de no ko mu wia akonwa tuntum no firi ho nko na sebi wo wia akonwa tuntum do afiri ko mpokrampo na e de na kire se wo na wo ye gazette ya ma wo se wo na wo ye hene akonya wo hono na se unsai ye nyi wo so na ina be da wo so wa ye hene ma na yi enti Nicholas akanse mebra Nicholas wakanse bebre afa Sumahene ho o se Sumahene hye anime nkonfo bi achi wo hye anime bi achi ne wo provoke wo kansam kire eye Sampafo youth no o kasa kire wo mo nye sei mu create conflict mu create problem mu create sensem ne bebre chese wona se chire pass opese to kwa problem esi wo Sampa saa na open pepepe saa chese opese di open se Sumahene ne pen se enka boy se ne nkokofa se bia konya tuntum mfira himfie ho emfa nwane nko sana mpeno se na no ayi ya osamodi aka so na konya tuntum won honom eni obia ho na se bia konya tuntum wo honom na se ye bia nkire se wo na aye hene na se wo betima tena konya so tena ho se na nanom te ase abosom nyina ate ase se ne bia mo so da mu twadwan mu gu nsam mo kan nsam akese ne nyina na nam te hwemo ohwemo pa ohwemo na menti ase o menti ade bia se eye na Sumahene eye Sumahene menti ase se wo pe omu wo interest bi wo woni na Sumahene omu wo interest bi wo Sampa nsam ni mu too much menye clear men sound yi e wo saa ne ma no ho wo mfiri krom ho enye wo na wote ebia shiabo ebia minim so no mbo shi so mo shi o ukrom kra minim ho nyina minim ho me ma hoda na sabie wo no menti ase ase obi krom nsam obi more interest wo mu sa menya convince eno na menti ase oh Sumahene nana Sumahene ye besere wo ye woni bi wonu wana bia me kamesi montwe mo hu mfiri ma bi nchen se na be ya abrante bi nasu kono ma bia ba obi abrante gipe enko bia no didi watam enka sentia emma enye se ase memna ase nanti abaye muade omuade ba me de me enka sentia woda ba mesre se ka obe jai Sampa nsem na ma wo mo no omu enka wasem na abotoye mra kronim
na mpumutuo mra kuro no eye chance o be hyekire na waye yodium na beduru bi na nim guase de aba because wo nyere mahene wa wonim se otumfo no asem waka no waka kotu bia ntimi na no kasa wo Ghana ha wo ne schedule ase me and my idea said me pese asumbiye ba na wo yam support e ko nin ko si min ka se makotu biara job ense san wo Ghana mem hata job ne schedule ase job nye santehine job so what ase enti mama sanya menua ayi kan no mama sabe nyina mahene Sumahene na adamo eye Sampa fo Sampa youth mama obia na adamo kan sem min kira mo na munye se dabi munye sa mu da no kan sem edegu masomu a bedu mo na maso be ye hyew mo na maso me dai be ye hot saata medu na mo kafi mu no no wada timi sori ye de ope bia temesere Sampa youth Sampa panimfo ni atranko nyinara mumse mumen kamune nya baako pra ye hoyi baako ebuka mu emu muyen kamate na muenya bro yi do ma asem muenya na adwuma bedu asem ma no muenya sabe enyino mehina asem Sumahene asem ma no na ye nhwe kwan bo so a sabe mpuntu beba ai kwan fa so a sabe na sama jafra wode mpuntu beba Sampa kuru no obi enya bia de aye mrante youth benya bia aye na hoto beba kuru no obi ani beje ani ye hwehwe abusuan ye nkyere wo ye kasakase ye nkore nkotie eye Mr Nicholas ensem odi tudwa efa nyere mahene ho ya ye friend Sumahene ye nkore nkotie ba ebeto so amamo piao abusuan for me chiamu na se me ne mudi enkomo kakra bi in the next 10 minutes or so enwa metie enwun mahene na okasa fa akunwa tuntum okasa fa se wo no wo aban mu na obeboa samodua na ya gazette no osai kasa se akunwa tuntum ni wo a ontimi nyo hene enende na mahunu ni nti a okofa police for moko wie a soma akunwa tuntum ene mahunu ni nti a it's just a matter of lack of knowledge of customary and law enontina okasa enka memfi no enka menyina no na nti a meyi na nu nyina ne se mempese obedada wom na ekiri court kaka asem bi a omaka se obi ena asesi wom enontina mepese mede ne famra mu de asida ene ne ehunu da na yetimi ehunu asem a yeken ebisi ewo bana traditional council bana mu no ne na esesa wodi akonwa no akonwa tuntum no ekodi the other enkrofo bi ho ema wo mo fi se akonwa tuntum no wo akwakodi o mo ho no ntino mo install o mo hini ena o mo nso a na akonwa tuntum no ni o mo ho a o mo se fata se yes ye install o mo hini no o mo nso install o mo hini mpi asem no ekopie wo then Buno Regional House of Chiefs a o mo di asem no wie no o mo hunu se ampa o mo a akonwa tuntum no wo mo ho no enye o mo na esese o mo se hini no enti o mo hye won se o mo mfa akonwa tuntum no enkoma ne na akonwa tuntum no ni ho a o si akonwa no enti wo hwe judgment na o mo di baaye na ne na o mo kire nyina ne se akonwa tuntum is not a conditioned precedent for installment of a chief. Ne o peso mo kire nyina ne se akonwa tuntum enye ade a esese ni pansaka ansana ya se ne hene ento hwe judgment no mo na already na ba page 19 ekona me kind no poto kasa mo a o say the return of the stool was not declared as a condition precedent to the installment in the act no mo and o ka say it must not be forgotten that the judicial committee of the Buno Ahafo Regional House of Chiefs found as a fact that Nana Kojo Rosa was properly and customary installed by the elders of Petley family at the time when the Black Stool was still in the custody of Karalogo's house. Into Karalogo's house, hono nana ewa omu share one say omu fanko mo omu fanko. But omu hunu say even though say yamfa Black Stool na mrewom omu nam amamre ni amanie kwan su ene yedi ne si akonwa ne so
And they see the way I can ye. Akonwa tuntum no. Ye jasehina ohwe efie ni so. Wa boa nebusuafo emoma hanjake no. Yenso yafa amambre ne amane ye kwan so. Ene yedi nana asi akonwa so. Enti ohwe ukan ekwa or saying the king was properly and customary installed by the elders of Petley family at the time when the Black Stool was still in the custody of Kralogu's house. To contrary, the same judicial committee find out the fact that the purported installment of George Miller was contrary to custom because it was not the turn of Kralogus, even though the Kralogus at that time were keeping the Black Stool. And to Omoana akonwa tuntum wo mo ho na omo fi se akonwa tuntum aba bedi omo nsan to mutimi si ohene no omo hwe mu no mo han se da bi enye amambre ne amane kwan so eno mo faaye na enye omu ena omu di enye omu ena so omu di ne sai nti omu ana Black Stool ne omu ho na omu fa amambre ne amane kwan so omu di nepa ne si akonwa so no ono na no oyo ohene the same thing amambre ne amane kwan ben so ne yafa Sampa nkonwa sem ebetoye Mansa Rose at the petition ekoye Yera etnaso at the arbitration award by in the arbitration award and was share a opinion abu mama ebusuya no kachira won say omunko hwemu no munyi dishia osefata yemfa nensi akonwa so ene yekoyi no introduce ni traditional council jeni tumu edi yechi ema yedi na kwetire akonwa ra ayote kokoso His Royal Majesty otumfo setutu otoso mienu yedi akwetire no ono nso agene tumu wababa swaye kire ne manfo na trankonwa aswaye kire no omedi nachi ema na ba menhia ababa swaye akire akonwa ra na himfo nso eteki 10 eswaye the oath of allegiance akire akonwa ra enti uhwe judgment na Supreme Court emaye concerning the banner akonwa no pepepe. We've gone through the procedures, we've gone through customary any BBM any edis esinigire enti akonwa tuntum ewo ye mmara mu no is not a condition precedent in any installment. Ni enti a menim say empenfo ye ni san say akonwa tuntum normally enye ohene ne tena gate na no a wo hweso ebirum ne hweso nti omo hweso no ka omo ho bom say ya fa akonwa tuntum na ye mfa mawa enu kire say ensan so omutimi kabo mu fa akonwa tuntum no enu amama ya adihia na debi enti the fact that you are in a possession of the Black Stool that doesn't make you a royal. You can use hooliganism, you can use force to go and take possession of it. Enti ekase Black Stool ekraw na eno no kyerese wo ye dihye dia ene yanka obia betimi di patapa akwakobo ra baby na watam akonwa tuntum no enya bedi ne side pe na wakase esanse akonwa tuntum wo me wo no me na akuru ne ye media dey be entisa eno ntina omo ye ne say the possession of the Black Stool no is not a condition precedent for your installment. And to wie bibie wia na wafamra kwan so de wafa koti kwan bi so pataba bi so ababedi no ho no na wagi enti sanwunu mahini dadam ne enti amaba nyina ne se mempese obema mo force hope na yebeko court na den foforo bi afiri wona makase obi asisi wo enti akonwa tuntum ukowia na ebedi wo ha enu nkyere se wakowia ababedi wo ho no usi ohene a enu kyere se wo hene ne na edi mu debi temesremo enyamra monko hwehwe ruling na making it was a ruling na Supreme Court emaye ukona ko ukohwe a obehuno ento hwe a also see the return of the stool was not declared as condition precedent to installment. It must not be forgotten that Judicial Committee of the Bono Ahafo Regional House of Chiefs found as a fact that Nana Kojo Rosa was properly and customary installed by the elders of the Petley family at the time when the Black Stool
was still in the custody of the Kralogo's house. To the contrary, the same judicial committee found as a fact that the purported installment of George Miller was contrary to custom because it was not the turn of Kralogos, even though the Kralogos at that time were keeping the Black Stool. So, you being in possession of the Black Stool does not mean, say, your installment is a. And ye kofa judgment bono have original House of Chiefs ye samreno ye kofa High Court judge na High Court judgment na ye judge ni ye on the same issue. Say no kaye or see we hunu say Sampa nkunyo semaba ye die wie sa arbitration na ye nyaye no enu ne ye gina so a ye yi na sama jafla atanankunya any the kingmakers egini tu mu ye installing na ye bibia. Enti the same judgment ni bi eno mama wa hai. Enti ye masa judgment we wi a na be ka say eyi uwa aban mu eni senti no when you obini Black Stool you gazette the person in the keka wono na ye sebi enya dia etwaso mu enyina mraso enyina mamreso. Enti mesre na nyonomehene mesre wa enya to trasem any basabasa yo eni ye de nioma the way a wo ye anajo a wo fa police fo bi e ko bo pono ye bu ani a wo di ko fa akunwa tuntum no the same thing no be na apese wo ye but we are capable and sensible and ye san ye enkrofo a ye nimra ne amamre ye nkodi adiasi enye basabasa emmo obi nto enkosa nioma ye be fa mra kwan so na ya retrieve enti menua no ma mo wo Sampa mesre mo ma nyonomehene enadam mesre mo se omo ben na Kofi so no ebe ka kire mo emra na yewra otikokko so epeja Sampa konwa na wabo ne manhene nyonmefo yi tata no na nakura ntimi mfa Sumahene kuru emma komasi because fa hɔ a wanhwe a omakohia no kwan so apra no tinana etimi kofa kabli na warawra ma kopie na wakopie wo ayi kuku a sina wabepie wo ayi sekwa na wafa so saa ede aba komasi ne saa nkrufo yi ebe hyamochi na the very time no aye nana no mo chichiri ema ne beduru ene no na mo be hyamochi ama masai enem se mon nana enam so a mo fi se mo bedi akonwa bi nana ya osam odua emra nana no mo ti ase ema ne bedi ade ne esumafoi sa mre no mo di ye no na ene mo be salai the brass band akọ na mo akohye na chi na wo kase munya to trasem na mo ye na mo di basabasa yo bakuru no mo na ebe nam so ama ne pe ewu enem say ye na nanom samanfo omo wo ho but I pray say omabufu emma mo so because omabufu eba mo so a enye yie mesre mo Sampa nkonya asem ye kan wie arbitration na ye award ye no me nhunu court ayibia akwa seti sa arbitration na aside ena menti pending case bia ewo ho a against the arbitration na yewra etranso a odimaye no send the court confirm no say Sampa nkonya asem de ye kan wie through arbitration te mesre mo mumma obi nhyemochi ema munya basabasa ndiye ye wo court a ye dwen hu sesei a court eka eye the administrative purposes and wo hwe se ekwan ben court nka enkonwasem omo kan konwasem ena omo kan konwasem ne wiye no a eye the Santimai Council baby a Sampa akonwa ne hye ena omo tona so a omo kan ye no omo wiye nso no menti any appeal bia against that judgment ena menhunu ruling bia nso a asserted that arbitration no aside temesre mo emo bia nadamo nyonomehene wedi musika ache musika ya no de to ne petrol ne ekeka ho tem odi mudi na chi a ne wodi bi ye ono an wodada Kofi Adoma ede ne ba ya ye bese nani sa ne pakuru ya na mudi na chi na ono osan ye se ne be ya mo be ya basabasa bibiara ne ho a ebesesa ewo Sampa enkonwasem mu nana Samba jafla otoso mienu
Onone Sampa Mahene. We are only waiting for him to be gazetted and then to assume fully the administrative and everything of the Sampa Traditional Council. Yabedamasi or Dadamo Munhye send ye beya on shemochi and mamunya basbasa. Yamin Kamohon na yen koswane yen mo Sampa ho ban. Nyame ya aduma on the 24th yebeko na yakwakotie the stay of executioner Farouk Efali ya ene nyunmehene ne domahene fali ye no yebeye yewo another update bi nso a mede bebrɛ mo nyame ya aduma enche nyame nka mo ho na ɔmmɔ mo ho ban medamase pa sɛ munyamre enimre etie ye na mo hwɛ ye videos edini ye so tvgh unya subscribe channel like no comment no asɛm afro so nya bi ede ahwɛ ai din na ekwaku alaska ba ko pɛ ai mo somfo no ya sɛ mutie nsɛm na ɛyɛ bibra Nicholas kan no wakan Sampa na se na say Nyiremehene tie de na se bi hu na Sumahene na se hu pa koma se da hwehwe videos bi a controversies ni doso ye be sere mo yampanimfo mani afi ti akonya tuntum so mani afi mo ye hwene fa yie ntu yie na bibia nya yie man ye magana nya yie ma santeman enye yie ma broman kwa yie magana man nyina ati ase sere mo pa ye betima ka so ti betima ka kire mo no abusua yen kasa kase yen kasa nkwa kire nkase bia de mo ka sika akwa je ko no mutie no mati mu nsem awie ye ni hwe beka enim se eye emra no ho be ye adwuma pepe ama die ato yie e wo Sampa nkonya ho no matter what ohini bi obesore wo ho na me Sumahene me yere mehene me ye breku mehene me ye ya Adomahene na aje mabedu na me kosi na sei masa enko ba bia miensre twedi ampo no mo yankwa tenten no mo yahode ne ehwe ne ekwa kosie esisi ne wie ne hu chale sini ne wie ne hu chale tiabusua menkasa kase medimbosi ya dasene ebeto aso edini e kwaku Alaska medimbosi ya dasene ebeto aso pia. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.